Me did the Isaac Jumpo, but me family the great sample and bring one man come near too much G8. Too much G8, more too much. Namen so me I'm more fire. Remember, Aquabashon call about to my GH as so moving about some phone and ama Owisua in na Sabre so there na training ages than a break as so some day ever some more away feeding as so na ya go and seminal emu precope a busha for Ninja away ni was saying what we say a wholesome casepa a sema and ye as some pub will be person wanting pot bitter. I want to fear and an ebusu now so a band day at the chair and your some enya AC avian tables for radio mumpeme na mefa ensomo according to a reporter yenya echere say abrante bi anidin ede Samuel Obeng awedi 45 years se si ata asaman kese police command womo ensa aso abrante mu esa nyamrasem awedi ewo wonu ankasa nebusuemu na report na emu no abrante we chere juada we around 1:30 AM ahomache ena tese wotu ehye ne maame a wo no eso ene wode sekan ewo no wo no wie no wasa ene sekan kro na echa ne maame minimu a ne maame no anidi ede comfort ajua ayede awedi 65 years we nya ne ti enidi mu bra ebusafo rational edikopie mu ebo asaman kese government hospital na tese ya pronouncing a dead wahwe ne nkwa ya na emu wonu ma na tese abrante Samuel Obeng de wodi ni ti edu mu atese wodwane ekope bebi ede eteye na ni nua ba Salome Frempong a ono so 42 years wono ena komeki report no ewo asaman kese police station nam so amatese police for to mu egu abonten so a wo mo ye hwehwemu ehwehwe abrante ye chi akwan atese wo mako chi no ewo bia wotete ekotete wo eben asaman kese hono ma na sabi amene mo kase de ne mame no emu no ye de akopie mu ewo asaman kese government hospital morga jese busiafo ye ntoto ye hwehwe se wo mba abeyi na wo mo akop aye no eyiyo na ensemwe ebeto dwa no tesa manfo dwen wa wo mo ejese de ntia wo ba a tese wo mame awo na wahwewa ma wabedi mpepe so say 45 years na utu eni hwe chire na sabefa mame kro ya wo ya usa fasikan edi tese ekunu efi wiase mu na tese bi adwen ayom se mebi ebetima ye sa ebufuo hwe e bayi bia na obehu ba na enantem na tese ntokwa ama no mi so moto mu asa enye ero nam so ebufuo bebreti mba ma tese akwanhia sem bi se no ebi atumi eto now so according to police for no so wo eteto abrante na no ebisa ne se die ne ba ye die nti ene wodi ewufu sem sei no de odi eto dwa ene se woda ho ana bibi ye ne se kokunu eti sa enen ne kasa se kokunu no nye ne achepa de bia da na esi so woda ho ana te se aba na ne di nkomo kokunu eno na akika kwa bedu sa pepe so ya wono so wodi eni no echi a sabe anam so amane maame nimpo ne maame owo no etibi ahwere ne nkwa ya ewo no ankasa mu ne nsa anom ne niamu no Ghana force dabi asem we de wo kan wo na mani so a make sense sa because de mpa ne beba ama wo ba etwese kan ewo ne naso anase ne oba tan owo no eso dabi odwunwa na ubiem a enseda ento asum santina ye fa nhye honhoma ewo wiase ne de yenim se bibia yekika ko ewo wiase mu na koye honhom ahodo ene no mo ediese na se na Bible kai no enye wonam ene moja ene enenya na ahonhom empedide ni tesanyama kese a omo honhom wiase timodinfo ene no mo nyante betima ba se no bi ena ene papa yi enya akasa kira ma sabre piapia na ama na kodi sa bonesem se ena bi muso ekasa dabi de bia da ensem bi se pe ne ye pe bi di ahye ne de akɔhye ahonhom enye ne sa honhom wo ne de yegitum sa honhom wo mo hye nipa so do na so ne nyiamu nipa ena wo akwanya se obe decide se ene ne make say metie anase mintie enu nti se empo se honhom bi ene ne kasa ye bia wada se kokunu nentu wo so we wusu wo fasikan nti ebiem so no ko fasikan no kotu ne mame eba ne mame ada ewo dem 1:30 AM amachi wo ko odisikan si ne mame mene ase no we wusa ne mame no ana nti beti baba se
wonu ankasa ne timodin ene na dwen bone e woni tirim ene nam so ama honhom so de no ha be bata epiepia no amana kodi saa bone we ne because honhom enka wa anase wonu ankasa mu ne pe enka wa enka honhom no entimi endi kunum saa ebi su ka se ye hwehwe na adwuma bi na say so adwumu yare adroso e woni petim frustration wodro aba ama che se adwendwen akeka ko ne bone mu ama nipa eye etu anama na so wodi bone bi kwampa wonje won kosi se bone ni wadi awi atete won won susu aso no ansa na che se neni aba no so ntebeti papa ne se adwumu yare yi bi frustration depression awodro ene o how bebra eba nipa adwumu ne bi ena aba ama abrantie eye samobin we wo kodi ni mame ewu asem sei na se wudi sei no ama ni mame ahwe ne nkwati enhwemu ahodo bia no ese police for endo mosukwa no mo hwehwe mu yie no mo pe asem no emu pomasi bre no mo hwe mu ndo musko hu se sei ene sifate enam so ema no ekunna te se ne enye se yakote se ana se yete ya se onu ne kuni mame na te se yegina so e de bu ne be menye ne sa ye hwehwe nsem no emu yie ansa na si ebe ye bibi ade afa ho a ya ye bibi de afa na sa asem we akopie mu e wo asaman kese police command na te se wo mo so wo mo CID officials wo mo ya nsem no hwehwe mu de na ebe jai e de ama mo so wo mo so fa emra no ento bebi a emra no ewo no mo nya hwehwemu na te se asem dibia no mo fa ni kopie mu no se wo mo kodu asem dibia so na court plan asem so no hwehwe ensem no so hu ni se wo be ehia se Arrêsted be ko to psychiatric hospital no so ahye ne sa na te se akopie mu saba ni nia mu no esese entotoye ene hwehwe de ebi enda ho masa anyama bi se no yensi ho kwa because enya asebada se wo bi be fasikan no no ankasa ne maame awobo na ebe wiase no akokunu eye busuasem ye mpani enka ne ensisem ye because be mu kwapo no na ensem wo fi a ye nhida enka ye enwie ye eno na edidi akodu sa pepe so ya sa bre eye obatan yi asere ne nkwa no nsem bi se no eye yempe na yenka ne ensisi fie ne nyantoto ne masumdwe entena yentem se ne be ya ensem bi se no yente ne bebre e wo ya setene mo busuafo mede ebesi ha se wonso wadwentwe efa ho no omodi an efa som ye e wo ye comment section na bi so share video way on all the social media platform follow ye e wo Instagram and Twitter so @tumagh_ Facebook so tumagh nana ama owusa enim di nyame ya adoma bese di shabi makramo.